Asema wo fie ne se yene dase be se bo nsuo to so mienu na Mamponghene yene ni nyina na wo fie a Good Friday Easter ni nyina yene ne wa fe ne ho dodo no ti yede no kɔ Kumasi na hema dawroma yede no kɔ ayahwe pim so a odman kuma wuo a woni ma de che wafa da sebe sebo nsu konsiedo yin ba ye no aye kromante me ko ensu mante ye nyina ye hwemu a anan madawroma bibia so wura da sebre ene o man nyina ye wura ne otumfo sino otiani ne nachi se twen no ma waba yakoyi na sutire se asema be fie no adan bibia ade amaye se nana hema nana figya ase hene ya woni Mampong nifahena se da sebre ni ho a osi nanan ye mre fie na fi ye mema manfo nyina ante na de sese ye bia ye ntutu ne bebo ya fi ye pese ye ne meka nkire no sese ye gina ha se de da sebre so ebo nso to so mienu na Mamponghene woni ho biu ofiri ye mtem